Ɔsi biama Ghana Ghanafoɔ brɛ o. papapapapapap. Wɔsi hɛ. Maama so wɔhwɛ sɛ deɛ Ghanafoɔ bɛ, ɔsi Jesus. Nti ɔmaa mi gya hɔ maa Nana Addo no nie. Ɔmaa mi gya hɔ maa Nana Addo no ɛnie. What? What a sovereign country. A sovereign nation. Na mo twi fa mo bo saa bɔne bɛn. Oh, mo nya abotire. Ɛnkyɛ biara mɛsa aba bɛn mu. Me ba me make sure sɛ nneɛma nyinaa bɛyɛ kama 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 kama. Wɔsi Ghanafoɔ brɛ under NPP dodo. Ɛna ɔkɔtɔ bɔɔdo dwo a, yatum. Wokɔtɔ ayi awiesu, yatum. Wokɔtɔ kurikuri, yatum. Ɔno maama no kɔ akɔtɔ adeɛ a, ɔmo nkɔnsida no na ne nso ɔmo atum. Na ɔmo ntum na nyɛ ɔno koraa na ɛsɛ ɔmo na ɔbɛ sɛ kɛduma na tufoɔ bɔ. Dabi, sɛ nka. Hwɛ na wonhwɛ, wonstudy adeɛ sɛ woyɛ adwuma wɔ Peace FM ha na akɔtɔ adeɛ boɔ yɛde ma ɔyɛ different. Ɛtumi a me nkɔtɔ. Hwɛ. Aa, me soma. Aha. Ɔho eti na wo a woyɛ whole president yɛde bɛ ma times five. Eti wɔ se ɛne ya sɛ ɔman a wɔgya ma NPP aban sɛ sokoo biribiara wom kama na mo baa yɛ yi moatoto apaapaa so saa, kyɛ sɛ wode tale na wae, wode tale na wae, nti na ho keka no ɛka nko na nka 2024 no Na sɛ wei wei sɛ deɛ ne ho keka ne me nte asɛ ho keka sɛ sɛn. Na nti wo mbia ma Na sɛ sɛ deɛ waba wade papa bi wɔ hɔ meba, nso waba meba tie, me na tie, me nso waba nso abɛyɛ tie adeɛ yi me na bi. me kama asɛm na wobɛsu wɔ se sɛ wo bia ma yɛde ɛyi ade fɛɛfɛ gya wɔ na wo nsa ade yi wo na wode agya me. Onipa da sani adeɛ da ne ho a wɔmpɛ o, mese wɔmpɛ woto twena ne n'ani di akyire o, ebi no so abɛyɛ bi pɛn. Ɛne ɛyɛ yɛyɛ wosu na meyɛ wosu na meyɛ kuti mmɔ makuta me ntena wo meyɛ ɔgye Ɔbɛyɛ bi ni pɛn nea ɔbɛyɛ na otumi yɛ yɛ no bibi foforɔ bi anim bi. Ayɛ reply na ba mede asi a. Mede ɛyi sɔre so the Daily Dispatch. 20 yɛn nyinaa nim atoyerɛnkyɛm a ɛbɛto Ghana. Mampanyin ɛne wɔ nim saa atoyerɛnkyɛm so ɔkɔhyɛ saa bɔ. Yes, I understand you. Sɛ ɔmampanin nim nea ɔkan saa mmerɛ no, na sɛ ɔkan that mmerɛ no sɛ at that time ɔkan saa term no, we were close to elections anaa mɛboa? Sɛ kɔ ɔkan for only election, electoral purposes, sɛ ebi a for election fortunes, sɛ yɛn to abaama no a, nka mi nyini sɛ ɔbɛsan pɛgya saa asɛm wɔ ha bio. Na Ɛsan sɛ tie, ma meba- ɛsɛ 88 district hospitals ɛhyɛ Agenda 111 no mu. Yes, ɔmampanin ka saayɛ afrɛsɛɛ no, ɔka kyerɛ sɛ yɛtumi ahu sɛ 88 districts ɛwɔ ɔman mu hanom a ɔnni ayaresabea, nti obesi 88. Ɛno akyi na ohun sɛ yɛ create another 16 regions a ɛsɛ sɛ onya regional hospitals. Ɛno akyi na ohun sɛ regions ni bi anaa hospitals ni bi wɔ hɔnom ɛsɛ sɛ yɛdɛn yɛpɛgya ondibire mu. Ɛno nyinaa na yɛaka bɔ mu a abɛduru Agenda 111. Ɛne na at least mampanyin baako mpo nti wantumi anwie koraa mianka so at least ɔkaeɛ no wɔtumi hyɛ ase a baako anaa mmienu bi wɔtumi ayɛ. Maame Biama, me ne wo mmienu te ha nom yi, Ɛhɛn. Wonim pefee sɛ wo ankasa wotɔ w'asase sɛ wobɛsi dan mpo a, ɛho nhyehyɛeɛ no, anammɔntu a wobɛtu ɛne baabi a wobɛfa ansa na wobɛnya asase no koraa no, ɛnyɛ asɛm a ɛdɛ fam anaa mɛboa? Anaa mɛboa anaa? Ɛnyɛ aban. Aban nso wɔ challenge san sɛ aban wɔ tumi sɛ ɔbɛgye asase ba, asase yɛ nananom dea. Ɔntumi nsɔre prɛko pɛ ɛnka nkyerɛ no sɛ me na meyɛ aban nti mehia saa asase wɔ fa ma me. Dabi, ɛyɛ sɛ wamfa ne die ne obuo ɛyɛ dɛn amma nananom atena nkonnwa. Ɛno nti na wohwɛ a mmerɛ so yɛ a ɔkɔ kɔ kate sɛ ɔde sɛ afei deɛ mmerɛ aso na nneɛma nyinaa gu akwan mu sɛ deɛ mekaayɛ no, mewɔ gyidie sɛ masua biribi afiri yareɛ a ɛbɛto yɛn ɔman mu hanom sɛ nea ɔtwe deɛ mpo Nyankopɔn ɛna bɛhwɛ Ghana etie yɛn su frɛ na ka yadeɛ bu fa so sɛdeɛ bu fa so wɔ amanɔne, Italy ne Spain ne adeɛ a nka ɛbɛ he na ka yɛrefa. Nti saa na ɛteɛ deɛ a ɛbrɛ so sɛ yɛsɛ yɛtumi bie yakwaban mu. Ɛni nti no, the health sector no, ɛwɔ mu sɛ meyɛ bi, nanso meyɛ sɛ meyɛ na sɛ daakye bi yɛnka sɛ ɛmmerɛ wo, assuming without admitting sɛ biribi kura asi a, yɛtumi asɔ ano. Nti ahoboaboa a mema yɛ nie. Ɛno nti na nananom atena nkonnwafoɔ a wɔn sase wura nom yɛ wɔn dea no, ɛsɛ sɛ they should be part of the system. Ɛno nti na nananom ɔto nsa frɛ nananom, ɔno wɔn bɔ odwa dataa ɛkyerɛ sɛ nananom consent ɛwɔ dwumadie no a ɔyɛ dɛ obedi no mu. Sɛ Nana Addo Dankwa Akufo Addo ɛma that promise sɛ ma Ghanafoɔ nya gyidie mu na ɔnto aba ma me for second term a, second term Ghanafoɔ de ama no sɛ kɔbɛyi n'adwene afiri so. That was not the case. That was not the case. Nana Addo Dankwa Akufo Addo n'atiri mpɔ no so ɔbɛgye dwumadie papa bi ama Ghanafoɔ a sɛ n'akyiri mpɔ no oni hɔ no ma Ghanafoɔ bɛtumi de ne nsa akyerɛ biribi so sɛ papa wei ɛna nɛ ɛnam ne so a Ghana yɛnya saa nneɛma wei. Nti sɛ 88 hospitals no deɛ, ɛho nsase no nyinaa yɛ ready? Na wotie ɔmampanin, woyɛ nsɛntwerɛni anaa meboa? Ana ɛho document no so wokuta bi? Menkita Me document mɛtumi bi. Aka kyerɛ wo in authority, baabi a me mɛtumi awotena mefiri Ablekuma Central constituency. Woba Ablekuma Central constituency a, through the able MCE, Honourable Maria Makale Amoyi, woba Mambruk, ɛyɛ Mambruk Park no, baabi a masalachi kɛseɛ no si wɔ Mambruk no, ɛkwan no n'akyi pɛɛ wobɛkɔ hɔ nom no na district hospital no yɛsi a yɛahyɛ aseɛ mpo a yɛduru lintel level. Yes, one district, one Constituency bɛn, Ablekuma? Ablekuma Central. Sɛ moyɛ Central, muntu kaa na mɔmra. Yɛbɛkɔ kɔ deɛ, yɛbɛkɔ. Ɛna mekyerɛw sɛ woduru Ablekuma Central, yɛne Ablekuma South ɛna ɛbɔ hyeɛ. Ɛyɛ banana yi, woduru Mambruk a, Mambruk Park kɛseɛ no a ɛda hɔnom no, wobɛhu sɛ mosque kɛseɛ paa si hɔ. Mosque n'akyi no, ɛkwan da hɔ. Ɛkwan n'akyi nkyɛn no, asase bi da hɔnom a yɛsi district municipal hospital. Ɛyɛ one of the agenda 88 no, wɔte ase, ɛka ho. 88 district hospitals na ɛka ho. Yes, Ablekuma Central, wobɛtumi atu anammɔn. The doors of the MCE is open. Ana so woama yi so, wobɛtumi adi kan koraa akɔ baabi a meka no, akɔhwɛ akɔtwa mfuani no nyinaa na woaba assembly hɔ na wabɛwusa ne ho nsɛm. Ɛyɛ adeɛ a aban no ahyɛ aseɛ ɛto ntotoa Ɛwɔ na Ablekuma nyinaa. Nko a na yɛahyɛ ase anaasɛ all the 88 district hospitals, districts ne nyinaa mo ahyɛ biribi ase? Deɛ meka kyerɛ no sɛ, deɛ mepɛ sɛ meka kyerɛ wo sɛ aban no ahyɛ aseɛ with the local government system through the municipal assemblies. Deɛ mɛtumi aka di ho adanseɛ sɛ ma witness ne sɛ Ablekuma Central, wate aseɛ, aban no hyɛ sɛ yɛmpɛ asase na yɛnhyɛ aseɛ sɛ ɛbɛyɛ agenda den 111 no, 111 anaa? Awote 88 no ma yɛ deɛ yɛ secure land no pɛpɛɛpɛ a mɛka kyerɛ wo sɛ foundation ato, yɛ raise ato even the lintel level. Nti saa nneɛma yi kyerɛ sɛ other districts no nyinaa no ahyɛ biribi ase deda, but afei na aban no atumi abia no a sika a yɛde bɛhyɛ mu no yɛ dɛn aba. Nti sɛ aban no ka kyerɛ wo sɛ onifirɛ no ka kyerɛ wo sɛ ɔbɛto boa bɔ wo a, na ne nan yɛ dɛn esi biribi so. Wo a wote akyire no, wonim nea ɛkɔ so. Nti meka me mpaebɔ ne sɛ yɛn nuanom nyinaa de wɔn nso bɛtɛ akyire sɛ aban no bɛtumi kaa sɛ ɔnsi hospital no mma ne yere sɛ mi tafɛ, ɔnsi mma ne ba, osi ama Ghanafoɔ nyinaa. Nti adan nti ɛna ɛsɛ sɛ yɛdwen sɛ ɛnyɛ yie? Ɛsiane sɛ so wɔntumi anyɛ ne nyinaa mpo na sɛ mmere so na ofiri akonnwa no so a, ɛyɛ dɛ a Ghana ni na bɛsan bɛdi akonnwa no so. Sɛ nyɛ NPP ni a, ɛyɛ CPP ni, ɛyɛ hwan hwan. LPG. LPG ni, ɛnyɛ Ghana na ɔba abɛsom. Nti sɛ waba na osi obi sɛ obesi 111, ɔbaa wasi bi a 60 of them a, wobɛhyɛ ase afiri one anaasɛ wobɛhyɛ ase afiri 61? Ɛnyɛ Ghana na yɛkɔ yɛn anim. Nti adan nti ana mofra aseɛ sɛ mobɔ mpa yɛ sɛ ɛnyɛ yie just for political capital, sɛdeɛ mobɛ sɛ mobɛyɛ NPP unpopular anaa no? And then I don't get it. Whether you make NPP unpopular or you make it popular, ɛyɛ Ghana sika na yɛde hyɛ adeɛ no mu. Nti eduru nneɛma bi sɛ yɛ, I'm expecting sɛ yɛbɛkasa sɛ ɔman ba pa, yɛbɛkasa sɛ Ghanaian ne yɛyi politics n'ato nkyɛn san sɛ yɛn na yɛ nim ɔman mu ha no. Hwɛ, wokɔ district bi a yɛ awerɛho, yɛte obi tumi ɛ ɔbaa kɔ awɔ so a yɛde ne to bicycle so ne yɛde ne to kwan, yɛtumi de ne twa kwansin bɛyɛ num, kwansin bɛyɛ 10 ansa de ne akɔ hospital. This is what we are expecting. Ghana, 64 years into our independence, na yɛ ɔman mu ha no yɛ ni municipal bi te hɔ no oni hospital a ɛyɛ ɛfɛ ana anamɔ bɛ ne yɛtu na yɛtumi anya politicians, yɛtumi anya ɛɛ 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 member of parliament mɛ hyɛbɛdwafo a yɛato aba ma wɔn nso wɔn nkɔ gyina mu ma yɛn yie die na wɔn wɔtumi aba abɛyɛ press conference, wɔn wɔtumi agyina hɔ akasa tia sɛ ɛnyɛ yie. Nti na ɛnyɛ yie no anyɛ yie, afasoɔ bɛyɛ na abɛnya, ɛna ɛyɛ yie nso, afasoɔ bɛyɛ na abɛnya? You see, it is sad to hear people condemning this kind project a ɔmampanin anya de ma Ghanafoɔ. Ɛho ɛyɛ awerɛhosɛm. Fefo ma me. Ɛyɛ awerɛhosɛm. Nti mɛsrɛ sɛ Ghanafoɔ nyinaa fa wɔn mpaebɔ ntaa ɔmampanin akyi sɛ sika no mpo ebi ni hɔnom a, wɔn mmɔ mpaeɛ sɛ Onyankopɔn ma ne nsa so na Ghana nye sika no yɛ dɛ yɛntumi si hospital no, san sɛ ɔnsi hospital no ɛnfɛ nye sika engu ne bɔtɔm na emu Ghanafoɔ dɛ eyi edie ne apɔmuden ntia. Nti those calling for doom